What you could need at the Bredi. Papa no about the children or bread or Nancy or Quahana and a bosom and a kitano. Bosom of money thing. And to could do Kronoswa. What about you for no concum? And on to now and to be a bosom, you know, no, my family say, Confoco, crew, mamma boy crew. Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye. De eya ayefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia obetu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Nana mamu akwa bansa. Yes, on. Se wumpom ye de. Boko. Afashe we ya afashe ankasa ben. Eye Krufie. Baidie. Krufie afashe. Okay. Okay. Krufie baidie. E kire say tete no. Ye nananom kwa akon. Na ye kwa no na eye fiada. Nti fiada no ye ntam kese ye. Pa kese. Nti fiada no na ye kwa akon. Ti ye twasa. Esie no na esie bobidie ndi bidie no ye de bosom no kodi ye de no hye dem ndi na na ye pi okọ ti say festival okọ 40 days the 40 days ni si enura nti ye yi no ye de no kwa hona nananom o se ye ko bom paye ko ya amane ko shira abusuya no ani kuro no mpanyimfo twene na ye bono se ye ka ye nananom tete akon a ye kwe na ono o kare no nti ye wie ye no na ye bo owuhe te se ye di nkunim ndi uza yaba ohunu ba ma na ye kwa akon na ba di agire da te se okwa akon no wie enti se obehwe ye kọ no ye mama ne sare ye unse mani nyina sare ese ye kọ ne ye kọ ya mamre e bia unse akon ya ye kọ no ye di nkunim ndi ye di nkunim awie no na man be ren betimi akọ entra ese be kakra no bo unse mani nyina so be kọ akọ bompa ye akọ hwe se papa no kọ no waba so o na me kire no nti omu nyina be hunu se papa no so kọ no waba nti omu so di anije ye di anije na kọ ye no nti man so di anije be kọ akọ hunu se papa no ye kọ ni ya hu se ne ho ye yetiwe man no omu so kọ a se de na na tena pakam ebi so be tena pakam na omde ombe kọ ne sa ombe kọ ne sa man be kọ ne edi nkan na ni fa hene oni ye kuro wura bosum hesi ye ne dia sina na so afa hene nyina sina na one ne hema beto aso tententen bebe ma no be dikara kọ ansa na ba no akọ ba no so ne dom be kọ os ya sha se dada so hwe Nyansam ketwa kra Bredi afasha eye Krufie baidie ne enya de ketwa kra
ebre dan se ede di kan no samre samuhwe a bosomfo a wo kuruma no a ebeka se Bredi kruyi ehye ne nsa na esi ne naso zanse ne nte kakra nyansapo yanya no ebre kon ye bedi nkomo na afi ye bisem yi pa ekire mu a eja a obechichiri kruyi a me di ka kan ho asem kire mu no ono ne banie ti ono ne free one mo no ye bosomfo a wo sikramu so dan ene kramu aye akristofo so so dan a eno wo mprempra me ne wo kasa yi wono na wo sin nam sa bosomfo okruma no wono ne yaso na pakam a amamna ne amane a ebe koso no enne ya ye hye ase no no wadi kai na wo ye hu ebia enye asem keto ti yaso na pakam a fei ale de ne efa kroma de na kwakura na bosomfie ho no na afi won matena se aye amamre enim se bre ekwa animu no efre bibidibɔ won bebo bidie mu a ne su nyina no efri hɔ no no ye de mu nchimu e de ebebrem ti ye de ekira ye ko na afi de aka no no ye de beto aso de amamu.
yɛse deɛ ɔbɔ twene no sɛ ɔfom pɛ obetumi awu ɛno nti ɔbɔ twene ni wie yɛ no yɛhu sɛ mebisa yɛse ne ho kani ɔbɛfe na no kyerɛ yɛ mu kakra ɛyɛ no korɛ sɛ twene no a yɛbɔ no yɛbɛbɔ akare yɛ nananom ɔmawu bosom na mammerɛ biaa ɔbɛsɛ ne nyinaa mmara ne ɔbɛsɛ ne nyinaa ɔfom baako kora afento no serious pa nti wo sɛ yɛkɔ na biaa gyina hɔ dii obiaa tie ɛtwene no ɔbɔ ne nyinaa so pɛpɛɛpɛ nso owie yɛ a yɛteam ɔwue na yɛre bɛfee na no ne kuna di nkonim saa ne teɛ ebi esida sɛ mmayɔ na obi abɔ twene no na wafom na ampa wafirim oh binsi yɛbɔ ne pɛpɛɛpɛ o sɛ wiase sɛ adeɛ wo mi sɛ wobɛyɛ a woyɛ yɛ nananom a ɔmawu kɔ biaa bɔ ne kama biribiaa nsi saa na ɛteɛ na onyini sɛ ɛbra so sɛ bi a mo ne nananom kasa na moyɛ nsakyɛ bi a na da ko no obi amfomsoɔ bi na akɔba na ɛde wuo na ɛbɛbɛ yi ɛyɛ adeɛ wɔ sɛ mo nsosɔ so ɛbɛyɛ ya sɛ wuo deɛ wo ne wo ba nam na woanhunu no a wo sɛ ɛyɛ ya ɛtitam bia ansa na wɔbɛkɔ akɔbɔ twene yɛbɔ mpayɛ sɛ wobɛtumi abɔ twene no ka ɔmfo saa na ɛteɛ wobɛtumi akyerɛ kakra ɛyɛ dɛn na Krufie ba yidie yi ɛbaayɛ baabi free originated where it come from and also it came from ma yɛnhu brɔfo no sɛdeɛ maka no ma yɛnhu ɛyɛ dɛ paa na saa Krufie ba yidie yi ɛbaayɛ obisa asɛm o wɔdeɛ gagye sɛ mɛma mempanyimfoɔ so boa mea me nua kwadwo agye yi akɔmfo panyini ti sɛ yɛkɔ hɔ na ɔkyerɛ yɛ muma biaa te aseɛ ɔno wɛ m sɛ nananom bɛrem sɛ ɔma berɛ panyimpa ne papa ɛne te hɔ no ɔn sɛ ɔte adwa mu ɔsoro hɔ no me nua panyini no no nti wokɔ a obetimi akyerɛ mo hɔ ama obibiaa yi aja meda ase paa Frabanso be akosi adon kro tanda de Frabanso be Jerusalem tawlo yo Frabanso be Jerusalem tawlo ya Frabanso be akosi adon kro tanda de Frabanso be Jerusalem Frabanso ansam no nyabote na feyi ni wanwa amaminti kase akosi adon kro tanda da Frabanso be Jerusalem Frabanso abansoro be Jerusalem Jerusalem Dem say yana nanu na na kwonfo aje no ne bosum no a ye frɛ no Krufie baafo no wono sabi mpraduasa ye so ne tire so nti oye ohene ana nana kwa aje no so ye ohene ode ne ho a obechichiri ne kuro nti ye to saa anyom na awisa no anu na ayira me kakra ba mi say ye ensan bi a ye de ema bosum no ensa ya egudi ma bosum no nti ase Frabanso just on free suro no na from no maji awisa enum awisa no so me paris akran say akwa say mfa say aba ya twa ye kwatin san ye wa no pade ye wa wi ade na ye wa nyumre de ye kwatin nti Frabanso bla ba ji awisa no de che sem panfo no betimi a kyerem me de me ya akra nti me kakra me nimfa ho no nti but Frabanso bla ba ji awisa no ne kire say on free suro nsane no maji nsano Frabanso ba akosi adon kwota na ne akosi adon kwota na otawo obi wo ho a otawo etan wo ma otawo ayemu okura otawo nti ye keka ni nyina wo nwumnumu se Frabanso bla ba ji nsano sa Frabanso bla ba ji yo Frabanso bla ba ji Frabanso bla ba ji nsano Frabanso bla ba ji nsano Frabanso bla ba ji akosi adon kwota na ne Frabanso bla ba ji nsano Frabanso bla wota meta ma ya mwa ye minimbani amaye aje minimbani amayo don kwota na ne Frabanso bla ba ji nsano abansoro kwa Frabanso bla ba ji nsano aja sam kwetwa eti agosi Frabanso na bra beje arisa nanom anu ya anwum a wo mo ato no hanoma ni nyina aka ho ana amamre ane amane ene wo mo yeri Bredi hanom no etumi sipi na esita afa na agro na hyase ya ka nyina no ke ho na yede ni nyina ebebro yanko
Brabe Javisano. Labanso brabe abanso kwa. Labanso brabe don't cross anane. Akosia don't cross anana. Down no yo. Aje down no ya. Aje mini boni amaye. Aje mini boni amayo. Don't cross anane. Labanso brabe Javisano. Labanso iti atunu mu ya ni e fra na na so won sifam. No mbra no ma Javisano no. Ti anu ma abosomfo ne kanya wo ho ana omo kanya omo pa tete amamna ye ye onyum bebre ho aye to a e ma bosum ni sitire so a wo bamu mo sa mode na neba no na eye nwum ba ko amoto ya mode eba na sasa ana etiema na wadaruma sade midi ka bisa ye hu se na wote apaka ma ya so edom edi momomeni ade edi wanim wadaruma wankasa oye hwan meni kurura kompoaje no wu ye me di na de okay me am de se ne de me am de fo penni pa wo kroma kro no sa hye wonsa no wadawma Bredi koyi eya akomfo de ana wo ka se woni kurura enipa bia kuro no enam se orma kwa je de wu ye mba bi di na de no ono wu ye no ena me bae kuro no ono na be chechire kuro no obae na dan bia ni kuro we mu ono ko anti ono nkasa na ti de kuro ana ono so wedim se ba o mes kuro no be chechire nti e be trene no se onya nkremo dan wa onya asore dan ni nyina wo ye nti haya ya wo no nye dipa ba ko dia asofo dia nkremofo dia ana timamfo nso so ye nso ye de eni na migidi se wona nanom kan wa bakwasem kakra Bredi abakwasem kan kakra kire woti kuro ni dia e de Bredi papa no a ba chechire kuro no obre onante ya okwa ha na ne bosum ana ekita no bosum omoni eden enti okoduru kuro no so a ho abayifo no okunkun omo enti ontena ho nche bia bosum miunu na omo apam no se konfo ko kuro mama boye kuro onante ifom ne firi ha ko sirim ko jeja bosum no bebre ede ba be kan bosum pani no enti obre enti na wato kuro se Bredi no enti wono no onim se ba almes kuro no be chechere enti osiaso odan se bi kan si nkremo dan won na bosom dan enti Bredi ankasa do enyin pa ba ko dia wiase man nyina oba fa hye wa hu se nipa fufuro e wo kuro mu se emfa won se oyo bosomfo ana se okomfo no osiaso odan si nkremo dan wosi ni nyina e wo sesi a nyina da so okuro ma e da so wo sesi a so mo ba fo dia mo break ata ye ko tena so odan mo e ko bo asorefo wow nkremo fo so ye wo mo dia ye no mo okay eni na eyede na Krufie nso bayi di afahye enso bayi eya mamre ni amane eya mamre eni amane na kofa bayi ye wo brunya bre e wo new year ana ye wo nkramofu so de e wo ye so ye de no we afahye ye afi ehye se afi akwa ba bihia se mpanyimfo ye hu ye bu akoro mpa na ne ba wo ne ba kwa no aboko se oba fie na on so ye hu no enu tina fashe yeshe ana titru ye mamre ni amane enam se obia krobia so wona mamre krobia so wona amane okwa hemfie a omo de akwaside omo som yeso so sa akwaside yeso ye wodabo ne bebre a yenso yesan som ba ya afinu ko bebihia de a se nuanum na adofo yehia na yeji eni na se yehu ye ho tira afashe ho ti edie potepa na eye munyina so ekofa sa afahye we ebae ye na nanom bre bi na namdi kan ka se papa na o chechire kuro no onante ko osirim enti se edu da o ko firi sirim ba beduru a eye ne dashi ada yetimi wo bi afiriye yetimi wo bi na edipa no so no na enye dapa ma no enti afahye no ye she shia anase aduafo no nyina ye nyina ba behia ma yehu ye ho na enye obi ana kofa ba ye ya anase na nanom kokon no ye ya wo mu no edu safi na wakai enti esese oye amamere anase oye ye na abosom so de no so abosom no so obo amamere wo ho se afihia ese de ba ye de to so ye kum oduan de ma no hunam de na midi kan no ba we no so yesunsum mu so de yehu isebra wote apaka mu na omodo koduru baabi no eduru baabi na abrante bi botwene yenya ne ntese twene no kura wo fom a obetimi afrim no kura be na wasasem kono na omo kono na omo twene dada omo bo
Say I wa hini bia ko a o twene a obebo enti eduru a saa twene no ade a wo bona se wutia anse se wuti se wo bona se tetefo no bona sa pepepe wutia obewu na nkrota no kra ka bo hu se ya obewu ye wona ma bebli a wo ho a obewu se ye ma ho ye din ye nso a ye tetwene no na yeso na ye eti se obefuma na se ofuma ye ba fie se ya amamre ti se ye hu na nka nkyere na bi wa na ompe wa se wan ka nkyere wa ewu na ode brew Musa wa fompe e wose amamre wo ese be ye ho amamre ya yenye ni nti se wo ya amamre na dance se nipa ne betumi anya nkwa 50-50 se nananom be soma na wo mu 50-50 e free sabre yi ko ya te se bidi bo ase bidi hie bi eno eye de a enibre tam wo hu se obi abobidie anase wode ntwoma na tikokwa asra no ho na ye enibre nti eduru wa na nam dikan kan se ye nananom a omuwu ko ye no omobre cause moja to mu bi ma me ne papa nyina omo che omo de ko aburochire yenim de omo kwakoye enti eduru sa de na ye enibre tam jawa mo ko enim se wani abre enne activities ne te say ya so apaka mo wi wa ba betena se e de biem na ebeba so na wo se ye hwe anim se se aka bidibo nti ya ba bebo bidie na ya sen akọ ba bia ye ko ye na amamre wo ho aye kwakoye kese pa eno so so akire no me no be hia na me de no so amam abusiafo ye ni modi nkomo dada ema na na kire mu se ebeduru ba bie no enne dwumadie no o mbekọ akobo bidie na yemisam na wadarma bidibo ya na edu so yi no ana edu so no na we no e kire sai emaye kai ye nananom a omo awu no asabi yesusu afufufo nso yaso abai ti ye bo bidie se ye ni abre ye kai wo mo ti se de ye nananom aye ba na asa busua pani bi wa ye bo kuntunkunim na ye de e kai no no na ade nananom aye amon center ade na muyim ho ebo dantei eno so nchemu ne sai ne nchiremu ane se ye tete no na ye nananom na omu mfrantuma na chanchen ene na omobro ya di bia ekete ya di bisuso aye danta anu ntine ma tete amamre no ena yaso ye di so eti me hwe ade ye bo wasini ya ense da nye ntoma pa ye ni ayenim no we ade pot no eye chanchen ene ade abro ene ade danta chanchen ye den edua chanchen okay edua ye chanchen yi ene mo hyeda ye ne sa ya da danta na mo ye ne sai se de mo sia ya eti aye sentoma yi ye twadua na ne aprapra ho ne ya bobos ne ye firi ne dua no ho ne ya di dua boboso kakra na emotwi na emotwi na etre na ayentma ebi so okrampo ayetimi di yakete ne ya daso afi bia mo ye foforo na we die mo ye afi e beba no anam de be afi bia ye sa ye foforo afi bia ye foforo okay modi ehesa ofan we eti mo firi bidibo ye ade ne ebeko e firi bidibo na ye be sa bo hire e hire ne kire se sabi wo ye bibi na eso sabi otumfo anya na abosum na ni a ye frantuma fufuo nti ye bo hire na kire se anibere ni nyina akọ nti se ne ye gi ani eti enne die yi we na twato a ne mo be ya na se foforo wo hobiem enne die ye wie we ya atwato wo kina ye be sa ato aso wudi ni nyina de se ye frame obosomfo kwabra manu anya na wo de asama ba obosomfo kwabra manu hwan no obosomfo e na hwan ne komfo komfo ne nia ogina dwemu abosom ba no so okom e na abosomfo so ne nia on so bosom no o ma na duane edi bosomfo no na ma bosom na duane di e na komfo mom na gina dwam twa no ho sa no esa enti ene me ba mate bosomfo e na mate komfo se afashe yi a emo hye ne fan eye mo frɛ ne se afashe no ye frɛ ni Krufie afashe yi bosomfo ne dwumadi a odie ne sei be bosomfo me na me ma bosom no emo a be kun nyina ma no me na me ye ho adwuma esa ne ntwa kakraka me hu se bobo ho no eye wo wasade me ma sade se me de ma omudi ena komfo no so be de so be kom eti ne hu se wote apaka mu a na oyi konya no eti omo betie si dwom nyambo akina no waka ho da bi on kan ho bi fi se ono akoya komfo hini nti wote ho na wo hwe obia de wo kom ono de oye komfo panyi na obetena kire na wa hwe omo kom
no on se me ka sei amaswa amabo tuntum pa ana sabre mgota no ana edi ko so ba kwa sha ni sabonkum ana ma peja no awa ha enti ne ge se Bredi ai amamna ni amane edi tire ma e ba sei e dan so biam aha de beja no ne so e ba ye no e se so e be hu we sei ni se be se maka ho asem awa no so obi bi ka se sa we se do mo se aroro mu ya amamna de na so abere kwa wo se nko mo sa kire mu akwamna fa sa kire mu hwe okwa India for some mo nan omo sum nantwie obaka je za de to sum nantwie okwa China omo tu de na ade to baka je no omo to mo no Bia yedro no eya amamre fofra ene amane a ebekoso Nyansapo se de bia ka no ye pese ye hu ni ye pa na wadaroma wodi ni se ye frame XW1 Charles kwasi ajeyu okay na wadaroma amamre be na ekoso ha sese ha sese ye wa ayere anka ne no tete no eye ko na abosum we no ko ye e de nya sa ni fa sa si ma ye enti bidie na ye bo no Sometimes na ejashia on say has ejashi year bia enti wona mu a you became black enti no you paint e ho black ne ene asantefo nako enti ade na ye na ye tete amamere ade a happen ne ye na ye repeat this satam no money asante nyako na mo kokon na sei na mo ye aha ye bobidie says atem ne jana hye enti jana hye a omo ba omo expert say obe hatare anaze say but ye ne aye ye hutuntum te say dua enti oba ba beto mu abra wo say wo enemy territory okay nice mo so mo tactics abroni beka na mo de kokon no ha okay na airport me hu say ese mo ye bibi te say bosom a esi wo e bosom no omo na kon ye wo enim na kokon ye sa kon no enti omo no eye tetefo bosom aha ana mete se nwum bi twagu owuo ana so tira sai asa on say okokun a resource ye dey ewuo aha ebi ma se hu say ye de ntoma akuri bibi so wo hot say enipa eno de na ekoso ho asa no kashire no a oso ano eho adwuma na omo ye afi bia ifra kashire no so ntoma on say ye nyina ye fra ntoma mo no anti afi bia kashire no so fra ne de se kashire ni fra wi a obesoa no ato kashire no ni ahwese boni bi ba na asesu bebi esa ha no mo betwa emoa wa ha ni mo ja bi ha no ya nkokọ aye onkran be fa kotoba no akokọ bia wa bontin bia no odi ya chene bre no e de ni kotoba ababia ewo manim no ewo na nim o ma pesa no ni kotoba aha nkran de ko eso obi akokọ na ma bonten ni ade bia o ya bonten so kokọ na se bre dru se na opo akokọ yie dia chene che dem sa esa no ma bonten dia na no bonten so kokọ wow na we nyina obi bebi sa se ede na Bredi kuro no mfa so be no benya dia fi oh Bredi no nye kura ewo ho dada me papa a wo me kwa aje no ono na echichiri kuro no enti kuro no de eye bosum no kuro aha Bredi na ye ka no eye bosum no kuro no wo se obra na wudi enti bre na di aha enti ye wo ye bosum no kuro enti asore wa papa kwa si asore na si kramodan nyina mo kwa mo ne ba bi ya kramoni ne ba bi ya pastors wo mu nyina ti ye nyina there is nothing wrong. Na won so waje bosom na asi wo me bosom na dem beto ya de wo me na ye wo me no na kuta me nti eno anam de nam nya de awuje dabi manso me manso sa mi hu tight bi nice wo sa ye soja ni ana me dabi o 1 wo da so wo mu me wie 2010
akun anasa wo asra adwuma nyina na me yema adwuma akuto mfanto fom kura eduru na afe no so a na wiburo asoja atade no guwa bɛyɛ amamra wuyi why not sir me wa Ghana won say me so incidentally every 2 years bia no na me cooperation every 2 years bia me cooperation me wa Ghana nko ade a me yema mamre ɛdeɛ na abɛka de akyere enkyirima aya dia asema me ya me ka nye nkyirima kra me makra me ka kyerɛm da bia sɛ ade a wankoto no ma me no papa jare no na ye watwu ade enti ade na wo ba ye de enti aye be wo fie ho no sɛ o hwɛ sa ade no what you say yanso so bia decide sɛ me de mpɛsɛ me yɛ kramoni mpɛsɛ me yɛ kristoni ɛno so wo bɛma nipa oh why not ana me ka sɛ ye nua bi ɛyɛ sɔfo ebi ɛyɛ imam ɔnyɛ kramoni kro ɔnde ɔyɛ imam ɛna yɛ wɔ pastor so wɔ ho ɛka ho na wudi ni bi me de XW1 Charles Kwasi Agye XW1 Charles Kwasi Agye military police chief clerk ɛne na wani adi ankasa ɔsra ni ɔsa yɛ posi ni ɔnsa asra adwuma no yɛ wa posi fom ɔno no de ne fa no no wɔn yɛ na bɔ nkɔmɔ a wɔatwa ne nyinaa bɔ ne tofua ɛde amyamye ho amamra ɛkɔ so ha ɛne senti ɛnɛ yɛ ba bɛpre mu ha no mo ɛne ade Nyansapo so ni ahanko ana abenya no kɔ so a na hwɛ fama yɛ nana medase nana ya kwa mana kwa kumpenya kwa bo mana kwa bo ya bana na kwa ba ya dana fio mana kwa ba wo le kumpenya kwa bo abjafo mame ne nana hema so monko ma kana hema mpato adaru ma ni diem gira ni sei mame aha na ya fra camera ne mame aha utumi so abetimi atena se aha nana wadaru ma bo udi ankasa mame nana kwa afi ajapo Achamfo kwa achamfo afia nana ade na ekoso sesi awa he eze ade ni ekoso sesi ade na ye ko kumune ye sade we anwum ya mutuei ade na ade boa wo kon no mu no sata ni akoko aba na ni bi ho na ye ma kwa aba ma no kwa aba esa mo ma nkoku ni bi emema na kwa aba na mo de nwum yi mo ma kwa aba ade ye ji wo mo nie wo na wo da wo mo anu ana okay ani anwum no yankoi o na ma kwa aba kwa di kwa janko ma kwa bo na ma kwa aba ko mo ya ma ko si kwa bo o na ba ma kwa bo ya ba ma kwa ba ya ba ma so ya ba mana kwa bo na ba mana kwa bo na mana kwa bo ya ba mana kwa ba ya ba mana kwa bo ko fi akwa bo na mana kwa ba ko di akwa sanko ma kwa bo na mana kwa bo na kwa bo nana murie anwum ni ne mo ya muboy ade na ekoso bia ma no mo ye bia ma na be po amade ache ade ache a akonfo be kom nana wotwe ye bedi nkunim die be bohire nana wotwe ye bedi nkunim die be bohire eti mumbu di sire na bebo mo be ye fita anu nana mo so mba roro mo ho ana Move Modanta. Madia yam Modanta, Madia in Ababadanta. Okay. Masu Befran to my fita. Na Yadia Bobo and Husse. Nana Bato Udini view. Nana Appiah Quacham for. Nana Appiah Quacham for Anna Yadi do my Yafra do my hema. One no and the other bomb come on. Eti anyum no so, amamre no so akoso. Nyansapo sini. Yan go so na enjoying.
Or the 4 papa bi ono so ababa bedura obehye dwumadi no mu ekena sanse onim ninti ye no panyi di nkomo no ba ko kan se aduane aya no no ma meja so eya na ichi ti danso abia nso mfa amamre ni amani eni agro wo ma hyira bosom awie ama amamre ni amani esefata no wo ma ye awie atese aha ena edi dwumadi no edi esi ra preko enim sebe odwampupu bi esi kro ni mu a wase wadoresa Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame